Subscribe to Everybody, yeah. Subscribe to GH Live. Okay, yachia adofo amadofo akwaba aha GH Live Studios. Yadin something nyina ehia na wahu sade nsusu so no beko o hwe se crop ya metema tade ehye na exclusive ya temu buya ena ede yanima ede ni nyina eba besomo ena no pa wi anwumrei bia obia ne hye twedi amponyankropon ba say yimfre se omboa na odwumadi a wudie bia no enso abapa wo ha ene ne moho na enye pa kama pa niento so enkoyanim ena yede sempi na eba besom wo Asante Kotoko player bi oni omuye training report on everybody ba ne say house folk snatch no afiri omonsem no kre ana anya no kre aha ye ba betumra chiri sia be chirim ama ya ma sequence issue no na bosne ene ne mfiti ase ne middle men ne wom ene na wie nyina me de ba be som kama afie be wura mu Asante Kotoko structures is it yes structures ye adwuma pa Kotoko players on mal table nyina so mbeto aka 3 players no me training ne ho no me ba chona nso me de nyina eba beto anim me was exclusive bi efa one player amanfo bi sin bi ni ade e won ho Asante Kotoko me de wonsem bro alagia can be e hearts of folk I no krese waje okay me wo fa Kotoko player bi akọ hearts ni ade ye be rem na afia de nsem nyina asomo kama panti yen celebrate yen shas yen tentem so na yenkoye na bibia nwe peye me dey Derek Saint Kizito Everybody, yeah. Subscribe to enti yenkoye ni yemfansem ni nyina ensomo na yen shas yesi Asante Kotoko one players ahodro one ebeto wo mu afi no yadi nkan obekaya ye episode bia ye de brew so ye ma wo players at the screen so yi omo sem kama said nsusu aso na esi eko nyina no ye de to anim efa nkwada miensa at the screen so sisi ye talking about Kwampoku Isaac Minta and Samson Eduku now mi ramu tentem so na me de nsem nyina ato anim update aba and it's 3 players is Saturday no obia nya contract proposal a omuhwem na omotoa so ehwem wia na in the course of best na otwemu ntem no yeso omfanko steady contract no omiensa nyina contract Saturday no ena mpanyufo de share omunsa a very juicy mouth watering yes players no komagia to manisa but of course sane be ya ekina bi asem enkonkosi boso nti womo ko no monso ene won entourage akwakohwehwem kama no mo ho babia nsusu aso no ebetoa so ede afri na nomu ena nkyeremu aba ene se yese Kwampoku ba Asante Kotoko no report ene nam na me ba behwie nsu agusu no hu se de esite nam se madi nkomo e won panyifo akache a omudi nkyeremu ni nyina amamie ni nyina ne se yese Kwampoku the injury ene ba Asante Kotoko me pacho de tie enie yes Kwampoku ebaye no okanokre e de kyerem panyifo se onya injury kakra na injury na onyaye no honestly okokoye surgery ema right after the surgery no bibia akwakoda din a osipisi tawja naso pampe enye fediagro ne santi o show paperwork enya ade e de kyerem Kotoko mpanyifo eno mo so gitum so na so we de ekire din enhye da nye na anu ada de ni bia ekokoye ose krachi bi di sie ye ne ekoye se ke ekwakosi buoso no Kwame de wadan adi ama ye mpanyimfo nso ahu na no mu ena coach Prosper na che Ogum e request say ne Kwame yenya training be ka training no ho na ye hu say de gadem level of fitness no esi efata na esi etie na niema atumpon ama club no ene wonso no kra ne Kwampoku odi nkan e wa hai oda screen so sha red no me pa cho obeye training kama the modern one so Kotoko company for technical dugout no handlers ni nyina headed by Dr. Prosper Ogum any pay for do Asante Kotoko nyina say hey Kwame
ahoa ne mmɔde no ayɛ sɛ adeɛ bie no ɛsi fam na pae yerew a kyɛ sɛ bɔ a wɔbɔ ɛwɔ adakɔgye akye AJ complex hɔ no ɛnyɛ fɛde agorɔ koraa nti Kwame deɛ injury na amanfoɔ keka no ɛnyɛ sɛ ɔde injury a wasɔ nan ɛtɔgu so na ɛbɛwura Kotoko na mmom wɔnya injury ama no atwam ama no akɔyɛ surgery ama no ho mpo atɔ no ɛna mpanyinfoɔ kaa sɛ ne bɛyɛ training ne yɛnhwɛ ɛna training no ɔyɛɛyɛ no asita nti Saturday no ɛna Kwame Poku anya no contract proposal a ɔno nso ɛkɔ akɔhwɛ mu mpanyinfoɔ kyerɛ sɛ ɔhwɛm na biribi asita na ɛsɛ bad next week deɛ ɛsɛ otim de pen esi paper so na ɔsign Brian a ɔhyɛ yellow na ɔno nso da mfimfini yɛfrɛ no Samson Eduku mebakyɛw ɔno nso ɛyɛ player madin card no ho nsɛm abrɛw dada ɔno nso ba bɛyɛ training kama with Asante Kotoko virtually bɛsɛ last week hɔ ɛna ɔno deɛ ɔhyɛ aseɛ mebakyɛw ɔno nso deɛ ɛbɛtɔ dwa nyinaa ne sɛ mpanyinfoɔ ahu sɛ ne mmɔde ne CPC ta nti ɔno nso anya contract proposal a wɔn nso kɔhwɛ mu enti ɛkamea sɛ Kwame Poku ɛna afei nso Samson Eduku wɔn nso ɛyɛ forward wɔyɛ attacker wokɔyɛ other videos ayɛ yɛakyerɛw position a na ɔbɔ nyinaa enti kɔ wobɛhu other position a na ɔbɔ bibia ɔyɛ ɛwɔ park no so no yɛakyerɛkyerɛ mu nti kɔyɛ ne video hɔ no anaasɛ yɛn videos hɔ no ɛkɔ select na ɛhwɛ nti na yɛnsɛ brɛ ɛwɔ hɔ nti Samson Eduku yɛ forward a ɔno abobɔ 11 wise nom ɛne Karela ne Elmina Shark ɛna Sekendi Hazakasa ne Asante Kotoko ɛna training no ɔno nso aka Kwame Poku ho a yɛsi asɔ ne yie paapa now Krakye a ɔda so a ɔhyɛ green Aduana FC anaasɛ Aduana Stars jersey no yɛfrɛ ɔno nso Isaac Minta ɔno nso yɛ center forward a otimi bɔ as a second striker ne right winger nom ɛne adeade wabɔ adibi ase pɛn new adibi ase ɛna wabɔ Aduana na no de ɔkɔbɔ Al Tripoli ɛwɔ Libya madin kan de ɔno nso nsɛm abrɔ nti kɔ ne kɔhwɛ ɛwɔ yɛn videos ahodoɔ a ɛwɔ akyire no mu ɛnam sɛ ha yɛni agorɔ koraa now fast forward yɛnko yɛnim exclusive biaba ɛfa Krakye yɛfrɛ ne sɛ kyɛ sɛ Minta no ho deɛ yɛateteɛ ɛne sɛ yɛne nkanka deɛ atɔ dwa sɛ House of Folk bokuo no ɛnya Isaac Minta a Krakye a ɔda screen so a wɔn pɛ sɛ ɔmo gye no ɛfira Asante Kotoko nsɛm mebakyɛ nkyerɛmu no nyinaa ɛnyɛ ebi sɛ ɔkɔ nkran na wɔkɔ no obesi Pobiman na obi skra se Alhaji Akambi ne Isaac Minta di nkɔmmɔ ama adurɛkyi ama wɔkɔ akɔbɔ de ama coach Abubakar Watara mebakyɛw GH Live exclusively yɛmfa nto anim sɛ it's true Krakye ɛkɔ nkran nanso ɔnkɔbɔ Hearts of Folk yes sisi a deɛ minim nkɔmmɔ a madi akɔkyire ɛne ade nyinaa no ɔkɔ Accra ne but Isaac Minta nkɔbɔ Hearts of Folk nkyerɛmu no ɛna mede to anim no Minta no ne Aduana Stars ɛso mo contract ɛso mo ni contract o sɛ die yo ɛna akɔsi ni tra so hɔ no de kɔ Al Tripoli enti Kotoko so mo mpa asɛm sɛ kyenanko ɛsɛ nipa to boɔ no mo de mo nsa sie kyenanko mamunamanim mamunamitirim ɛsre ma no kyenanko mo mpa amane enti Asante Kotoko lawyers atwetwe horodo enim de ɛna yi nipa ka Isaac Minta ho ɛna mo atwere letter buburia de mu odro a yɛde kɔ player status committee anase yɛde kɔ floating status aso ɛyɛ ɛna Isaac Minta agye ɛna Kotoko ama ne hyɛn kama ɛna ɔde tuma hunu bi penti ɔmobɔ ɔma de ho ban na ɔmo de kɔ akɔpie mu nkran pumpuni mantam hɔ no mo na ɔmo akɔ akɔhyia player status committee ɔmo kɔ akɔgye nkyerɛmu Kotoko mpɛsɛ ɔbɛpre no ho na afi wasan contract awie na aduana akɔ yi ti nyame ni yɛkra ɛtɔn ne ma ebi a Al Tripoli no yɛyɛ ni low ne kyenanko Kotoko ɛkɔ akɔbrɛwuo akɔ akɔsoa mpafen ne santi Asante Kotoko ayɛ fast ayɛ one lawyers ɛna ama Krakye krata ɔde akɔpie mu anaso ɔde kɔ akɔpie mu nkran a onsi Pobiman onhyia Alhaji Akambi na mmom ɔkɔ na wakɔ akɔgye ne floating status ɔkɔ a mpanyinfoɔ bɛhwɛ situation no no mahwɛ ɛsɛ ɔma ne floating na ɔmo de bɛma na nyɛ sɛ ɛyɛ floating so na advice bi a ɔwɔ no ɔmo de bɛto animu na Asante Kotoko ayɛ aware nti Asante Kotoko mom ɛna ayɛ vigilant ɔmo ayɛ very proactive yie sɛnea ɛbɛyɛ na ɔmo ntena nom na asɛm bi ɛmɛyɛ asompidie ɛmfa ɔmo aseɛ ɛno ɛne nsɛm a wote sɛ Isaac Minta
yes or concurrent to or cohas there and an inch munina and I'm diama wono. Yes, your word exclusive and in a GH live yet one some no at a petting at the amount into minta no and the assets now all things being equal Sateris Peribus. Cratcher a friend and say Isaac Minta Kwampoku and a Samson Eduku. One better so I crop yama poma metema santi kotoko players I be piano. Asat now I no say the minim exclusively and I'm there to a name ama wahuno. Now, yes, I'm queer him. Na ye hu said the ensam no esi elko ewo hono mo. Sesia na ye nim se kotoko eso moto bears of 5 to 6 players. 5 to 6 players. Enti yakobasa kwampo kwa Isaac Minta Samson Duku. Womo sign ma kotoko a aka bears 2 or 3 slots in case omo per 5 and I said 6 players in just January transfer window na. Ebacho kotoko technical reports efa player transfer home. Ora coach Prosper Ogum edi akwa koma Asante Kotoko companion for we indicated player A, player B, player C ewo positions a odro a open nyina na me odin ni wa ha odro me do wonti mabobodin no edi amount and am say we a super top notch exclusive medini nyina no to anim se si yamfa na kwa mpoku ni Isaac Minta ene Samson Duku de ende akwa akoda bibia dem bi on besia ma Kotoko nti o ma fa 3 slots now yanku yanim yenim se krachia your friend is say Abdul Karim Yeko our ya Asante Kotoko player wo mo ba US or can abscon guy a smart El Hassan hono no a striker nti omunya kwa mpoku Isaac Minta ne Samson Duku a virtually ma replace Abdul Karim anesa ni o mo beka abet amo ahon no ma strike wani mu ho amankurimdie no awie Kotoko de enti Yakub ne de ono wa free mu now a smart El Hassan lateral anase bia left footed fullback no me pa cho ono so eka Yakub ihu no mokoya ye hu mu biem anase omokoto abrabo so US enti akwakoka only one enti se ebia lodamo anom ne kotena omdo betimi agina ho na bo no asi edu ne de kamea sa ko no nko anesa enti yenka ne se yenya a smart replacement enti Kotoko ebesane left back ebia augment squad no the metiti and say one player our boy benkuma so and on be signing na be replace a smart tie mame Bechem United left back Francis Aqua Idin our coach Prosper 90 listen so ya taken a Olympic Samuel Ashikwe on also a left back on also din was be in Swatcherman our guy be on also a left back your friend of Sabonsu these 3 players me ba cho emu baako ebeba be ka Asante Kotoko team ne ho normal toaso aba won tuhire aye nkodimdifo nti see dada ko wa wo de ebefa no me ba cho eno ene option ede ma Asante Kotoko Bechem United left back Francis Aqua Olympic Samuel Ashikwe in Swatcherman of Sabonsu this squad and I say these guys one of them ebe joining Asante Kotoko team no as a left full back na honso SCP Esita na the Etitians Olympics Amalashikwe no the contract abawie ya na sakato na bom na bibia abawie ne senti empayufo afa danchi hwehwe niemam se na bia bibia betumi atoa so na agina nyanko bebe ne nkonkosi boso na boa Asante Kotoko ewie penti Francis Akwa Samuel Ashikwe and Osebonsu from Bechem United Olympics and Nswatcherman respectively back on ebe joining Asante Kotoko Yanko defensive midfield. Obekai Shokan Mohammed wa manya de no na enya tenedu no. Still I see enya defensive midfielder baako ka ho na a complementing mfimfion into of a blade break na ekokoba se ebia tenedu num som na nso na chese other guys no omonsu so som na jinsrepia esi enya baako tena chire. Enti atram divisi omo defensive midfielder bi your friend Ibrahim Hafiz, and answer Hafiz Ibrahim. If I shall cut a companion for so pending, or my fetchery, any aquadano, dim como bakum unumi and sa, the timino, or moneno dim como, diametete, any diamin who, any said the air top my bossono, and I'm the two and him no Hafiz Ibrahim, or no a defensive midfield dynamo. The likelihood say Kotoko,
call for defensive midfielder ombeko no say Prosper Nate Ogum or monitor akwadaa na cheye papa and nso yem komodi a call ho enti ama left back ni ensamu ba ko ba Johnny Kotoko no ama one defensive midfielder ono nso ebe Johnny Asante Kotoko mo na mo kasa set to save Kotoko nsan ko fa ni ade mpacho da bi Kotoko fo se akwadaa nso obo ni free cry ma Kotoko set to save the tin ton time omo pass bia player or you unstable na no can say na chino ayi say there da bi da into what to set to say no oni bobo ko e friend say hard to folk e training is true ono kra na on person obeye trust no e na Abubakar Watara Kochito say master me pass bia obeye na me hu obode mbo ansa na ma contract e na kwada no so agya tuma say oni has e training nti enya de akotoko e ko ho ana say ene de tie nyi ye ni mpefe say enche na super class na baso Asante Kotoko any bobo kwa yefra won say Accra has folk ena ebebo gate fee no ni ade cry na Asante Kotoko release come popular stand 20 city center line 50 city VIP ebe 100 city Sunday December 15th 2024 and ebe to jaba by our sports stadium na yen fan to anim Ashanti regional Milo games no secondary school ni colleges game no course soccer football game no yaba ma say Sims any case and ebo final ombaba final no mbo wia baba yara sports stadium mbesa atum no ma nsiesie e wo pitch ne so na free hawk no Asante Kotoko atwa so ayuzi enti Sunday 15 December Asante Kotoko ebe yusu baba yara atwa so ayusu sa yes eno ne ede to anim but omo wi Milo games no a that is Sims any case ebo final ni wia ombeto baba yara sports stadium mu na omesiesie pitch no any 1 or 2 touches be na wie pay for club ya mapoma metema Asante Kotoko the Royal City Club yes no any chemu a yare tuja ama enetie for na wonso wanya wo chefa ede afri munti on this note Asante Kotoko ho sensem no and I yade tu animu a ne wo hu se de ensem no esi eko na yensa nya we mfama wo a yeze Kotoko no de o man ni say after game bia Asante Kotoko mbo wi a ese coach Prosper Nate Ogum ede technical report ekokoma mpanyimfo na omuhu say ni na koye Kotoko ni future stars no technical report akwa dru kama mpanyimfo nso hu say de nso nsi koye a mabo coach abaso kama bibia ede dadin no eni nchemu a yede ma yenetiefo se sie a wotemi nkan ewom sanso na transfer Leicester coach epeno so what the man paying for money no be problem said ye sako de kan no yes of course money no be problem nam say tu nyame kase we ato no pampe e say both road puffy no anya ketu akra nti ejina so puduo sika no yes nti Kotoko players ahoduo num to nsia no e ho nsem e nam de nyina ato anim no lastly I mean for we into so amount one foreign guy agent be so our fan of Asante Kotoko and the likelihood say be na be na 6 players no and also and am dia to anim no say no anko bam dia and be 5 players and ye dey we see ha ya catch us say for more exclusive content like this so subscribe to GH Live Studios getting some pani na esom wo me need Derek Saint Kizito. Thank you so much for watching. Everybody, yeah. Moving GH life, go far away. Moving GH life. Subscribe to GH Live.